the Costa Television do ebusia ende yabenada bosumara yewumi nada otodo oye edonu esia na domara kwadom nti nyame di achen na yimpefe de akato na bro na yakọ akwato aba enti se yakananda na akandefu po dubiako na yakwato aba na se wokwato aba ebusia ena no momra kan fam wan de ya to bida ya ye bida ntomfo ho bebi a eboto akọ asumgara ni hien oman gan na se hia sumi oman gan ma na bri yan mem nsaba yan saka na medre boso humi yan hweda obidi ne mu akotini bia Costa Television di djuma sonko wo oye yenompa na owo oman gan titsere po finfiri mantom ha na ekupe ejanom ananom afarfo wonoda wati abosobado dirma abanade wabe si defense odam hon yakopeshi ja chim MA basic school a ne mumpeyifo wati teta serema wofo de awofnya batan yamata oman gan yawo yamfansum henamba bitse hinedidi yana kasa enempo hinafedi nano yama hinmo frama wohu ampasa mafom ne bu a mafora so beche ho na yedi da wo shefim nano yeboko na yakohwe bi iyi na da aka won na ebri matere bosom home from kitikeku asarba kofi esuman sonko na orokodo wo wiate na mfa nei na nti yabaka na the climate change no ebusia orokodo na yebohu na yata enda bate na po abu asochi akofie ebu asochi asar kofade ebu asochi impo afa nkofo na ode nyene sonko na ode ba eyinti Costa Television afa atonodo wo finfiri mantom ha empanu koni na aba pro ho na bra yebo apro kudu edina abakam eno yidua kwar yenye ejanum afarfo bonko mabisa woni de eno kwani yabotum baba a wahyehyem fefefe yabakere sea defense aban abagimida otidemida ama ho hunayije na wonbe onye obiai nti obayi kodasofo a ano owodua kwar ahembobai oyi bonko no chemede eno kwari nenya agita abana ba ye mo no papa nti wo bo abana abado de wa be si defense odam morning de musican can nche opusaya so china ubufia bese no kono ndeze ihun dembio nti no ama ano wa abo hen na ifi bibia meni fadu ko ina nso so opulu gba so ke be fie abaka no be no ho no sende weje nti mboa anade waye kasi azamen ono na madeni za kire ono selbewe o cheme de obaye ya abra wo beti de mutuma o ti da meche wo be si defense ena nche ususu de obade wona adwenche na wa chi bebi o da wo ti da si defense wadafa na so wo baba ya contractor oli oduma no wente wona sam na wanfa adwumedo o ti da na wanfa wasam afa ye adwuma eyinti or say abanti terrible contractor there so what did she share mo with the jume mo na kona erika ya timemufo ko na ka ni wadwen che no bu edwuma no sunsuano baby a order what the fa beji no do na won wo UCC kwa pro side atonkwa abna side no won wan kire won no na nsuni ye kwan akọ ntam na sisie ya wo be de mazi
nso mpo no ehempo yi hui wugu bebe na nchwozi kafa bakanu mu abasen na mankasa metire hei menim mpanyimfo ye ka kire hon de se bakanu sisu sina nsu ba ahawaji bre hen ne de ntum woyendama nsu nki ye kwan wo twamentam akọ ntaba ma ho na nkuro wo de ye nyina no nsu na tumum wa afa won se benchen kan mpo ati ye ka nezi wota asema wuyi de woji crop ni mu no na ye kire hon boji bafa ani tine bebe sisi ampo ana ma na ahawaji ma hen no ye ka sina anyi de nkanka ehe ma tine mi se wo isa ko wa obun was mbebe ka share opono numu ye ka kire won de so ka share punu ma baby asoki ni fi ebu abano aba be ni ma san wo bubu nti bubu abaka bebe no ma aje hawa ma nti se eh anche wo ma bebe no mbra na chi kakra na opa asoki ni gba wo ye kun abaka kakra san wa abaka bebe mo ampin mo was bebe ka share ho nti so apono ubu amanu muda na wo busochi na wo tukoso ani nti sabi adana wo ya mbebe gudi na blocks gudi na ye fro na ye no abodan mu prago pie na oponchin no isina okoso no munchin no kwa awe prago no busume ba asa ntim amfa blog anya wo prago a ehun butu ajo de ni na ajako so wo TV bi na isi de ma TV no osala pa me yo ka se pa se ya anka be yes me ni ntem unwi na ba ye ponchin anam bebe na woda ka se ekum ka se no akan na won so a afrafo so a o de nche unye space ni wo ye adwuma no so nde twifo no untum ye adwuma ni bio obo no hemfa no wo twema ba ba bugu inim na nkeka ho nkaka na wama ahokasi abada yan do so hampo na se apede afu bebe na okwachiri na kwhwopa yami ayen wado ma bepra aboboda ade ni senti na hey sochi ma akasi ahanu enye bebe sochi bakasi ndi senti wugu mpa ncha beba no nkofum kakra anade wunje bebi kakra obutum wa ayen na se bi na ebi wo na peda afu ko mpa no a abeye anka ye hawa ama nimpa na nimpa no butum na waafo akọ nda bi so aye ni aya benche funa rofo a ahwe ni ye na akati una kubu una Ghana Community Radio Development ebusuafui waka Coastal Television ho yetu anomala otedam yakohwe oya nyenumpa no ni na no ebusua ejanum enanum afarfo a wowo gba wonde wonasaba nyi de nukwani si defense ndi waye susampara na so ahoche wo mu odoso pa yere kese ya wonye bebi mpa obutu wa ho wonenam wonye bebi ba hata wonenam wonye bebi a obuti djuma ahuru bia obobwa ma afurudwuma akwado nti yenye enanam ejanum bia wowo oye ogwa yenye ubonkobo yegohwe bi wa boy ne so ke mu djuma zika kan chara asesen wode kan woye asesen wo ben no bi so fofo na fofo mo ma measurement bi dem no konsum ansa na azin wode ba wada no so woye nda wono odo obi zimbaba nsi omo azin wan kosoro wo punen akọ ho yende apun so so okama apun ogba no ma mpanan kinkin adana ko se de no fa sai wa ofie bedamia yipimi ameritimi so mmadu kwa kwantina baya besem baya nanpa na nto butum we save upon anse we buko na akọ ekon side wa fama e wusi gwa mba bia na buka on manjan fafum waken ubunda se be ka fe fafu nti wontie ya asama so utie ya asama no de fam odwuma so nche odwuma no cha nyoinde ti se he anwa na o se konsum anwa na o se budam bibia ti se epiko wa funi ti wo akam yodo so mfafo wo kire so ye ndama ncho je wo ko papa ntanwe na butum wo pe sisi boka zo wa yen onum gote musu na oben gote nsusu tsa ode asaso da nwenye opusi ne de ne ode bakum
nkan no because when you want so ahwene ya so tumi tin ko nso mata mi ahia no te dem a inya hum no na ahwene ntumi ngira se we wusu won ya ko no dem wo pon ntem nti isuta asase da ahwene obi gote mo banya ne ya otim ntumi nko na yin wa yin mo bo hen wo za no bo hen. Community Development Network Radio. When you Costa Television, yet in a tambo on a tamano, yet to the man money, Ebusia, a jam and none of Falfo, Mona Samay there, and Nukani, Sir, I now contacted Obey Juma, when tell Mona Samukra, one phone in Yashi, Idinti, Zawabaya Moni, Nadan, or Jesus Ampara, now so a whole not in tea, no. There, Afibia Swan. Oye de aban otum odi mfafo ejapani odi yeduman eboa efin odi brown one na no say store say yeton be de 10 cities ano odi be de 5 cities nti no che da aban so orubo mfafo na embri keke be afi be idudu kwan da maden ali wa kechin Ali wa kechil beye afi beye duze kwan da ma de no ali wa kechi dem eyimfrofo ye wo ha ene se wode machine ana egbo wode ba ene wode aka man ka chefo ene nka chefo na la wa che ene frenya wode egbo a onhia machine ye mfrofo asembo batu ye mfrofo ye wo ha yinyim eyide anka sif ne machine wa ayobon oli brapa onhia machine me be dey a 5 kuwe one machine wa ayobon you sunu machine fofura nti say efiri na din so be simfafu won sema mfafu na hu dem anga sifu project network na woso Costa Television na sen me tu anomola otiremi yanye oye Africa General Farm no so waka o me tu anomar na yankohwe report ahoro wa ofi anomonum obani ne fe etuma nyina agbonkomo ne ya hwehwe de see defense ana odamboaba ana odahawaba wonye bi kan obutu aboboa ana de wa ma sisi ahu dwumezi bia wotu mudi nkanka wotu mutan wa ahu metu aka ho papa osere hwe bebia mabeye wo hwe apuna na bebe yigina ya nkan no na epono ba ha ana da omba ha ne hina no ye ba abotwe ho nkomo ne fe etuma ye hunu de ana da menhye etuma aboa ana da ontuma mboy nti manhwe da hin sabaka oye opanyina na fe ina atwe nkomo afa oye da misi defense na wo hye ho edase menko bebiara yo medase bebe nkan no wonye si defense no na ye fa ho bebe mu ho no bi de bebe etire yampo no opono sesea tumbu sachifi bebe matene mensa wi abafa ha oko bibia apono be se no itum abane dem ibi so wa ka kon na de won sachifi tumbo wo no ma ibitum tu apete ka kon no ntina ho bi no ma yefam no ibi na ma kire wo no atana mfi ba redu ahe oh anye kwa no ma beti ko ma be yemfi be ye edunum be 50 years ni na me zebeta so 50 years o afọ de ho ma mpempem wo de see defense be abenyi je na wotum no aba see defense ya wo hyehyɛ no wa bo hen so no baby no so wa asan zi a ho kase amen manhwɛ mbo morning there the music and can nche opusai aso kina ebu fie bɛse no kɔ no ndaze ihun dem bio nti no ama ano wa abo hen na ifi bebia mani fadu kwa ina no so opulu ba so ke be fie abaka meba no wo no so nde weje nti mboa anade waye kasi azamayen onana madeni zaachiro no how da bro ho ho no yide bebia tina yare mpo no na nche bakai se abakasa esiso duna abakasa ituma fa etwa kwano to hako opim
ama nsuno anyɛ mma pii na wangboro beegi no do na wɔn wɔwɔ UCC kwapro side atonkwa abna side no wɔn ankyere wɔn no na nsuno yɛ kwan akɔ ntam na sisie ya wɔbɛyɛ damazi nso mpo no ehempo yihui wugu beba na nkyɔdze kafa bakanu mu abasen na mankasa metena hei menim mpanyimfo yɛka kyerɛ wɔn dɛ sɛ bakanu susu sina nsuno ba ahawa zibra hen ne dɛ ntum wɔyɛ ndama nsuno nkiya kwan wɔ twem ntam akɔ ntaba ma ho na nkuro wɔ de yɛ nyinaa no nsuno tumum wɔ afa wɔn sɛ bɛnkyɛn kan no mpo ɛte yɛka ne zi wɔta ase ma wuyi de wɔdze kɔ punu mu no na yɛkyerɛ ho wɔdze bɛfa ani tene bebe sisi ampo ɛna ma na ahawa zi ma hen no ne kase na anyi dɛ nkanka ehe ma atene me sɛ wo isa kɔ wa obuhu wɔdze mbeba ne kahyɛ ɔpono numu yɛka kyerɛ wɔn dɛ sɛ wɔdze kahyɛ pono mu a baabi a asɔkye ne fi ebu ɛbɛ no aba bɛ nim a ansa na wɔbubu nti bubu a bɛka bɛbɛ no ma ɛsɛ hɔ ama nti sɛ ɛyɛ ankyɛ wɔn mma bɛbɛ no mbra n'ekyir kakra na ɔpɔ asɔkye no bu a wɔyɛ kwan abɛka kakra ansa na wɔabɛka bɛbɛ no wɔampene ma wɔdze bɛbɛ no kahyɛ hɔ nti sɛ ɔpono ebu ama no mu da na wɔbu sɔkye na wɔatu kɔ soro ɔno nti sɛ wi ade na wɔ yi a mbɛbɛ gudi nyinaa blocks gudi nyinaa yɛ fɛw na yɛ hɛ no abɔ dan no mu prag wopɛ na ɔpɔ nkyene no isina ɔkɔso no mu nkyene no wɔawe prag no busume baasa ntem amfa blog anyɛ wo prag a ehu butu adwo dan ni nyinaa akɔ sɛ wo TV bi na esi dan ma TV no ɔsɔ alapa menyɛ ka sɛ ɔpaase a anka bɛyɛ sema ni ntem wo nyinaa bɛyɛ ponkyene anam bɛbɛ na wɔde akahyɛ ekum kase no aka ho na wɔn nso a afrafo so a ɔwɔ dɛ nkyɛ wunyɛ space no wɔyɛ adwuma no so ndɛ twifo no ntum nyɛ adwuma no bio ɔbɔ no ahemfa no wɔtwem a wɔaba ebugu nim na ne keka ho nkakakra na wɔama ɛhɔ kase abɛda yɛn no do sɛ wɔ ha mpo no sɛ ɛpɛ dɛ afo bɛbɛ yi na ɔkɔ akyiri na ɛkɔhwɛ ɔpa yɛme ayɛ wɔ adom a bɛpra abɔbɔdaade ne sɛnti na ɛhei sɔkye mmaa kɛse aha no ɛyɛ baabi a sɔkye ba kɛse nti sɛ nti wobu mpo a nkyɛ bɛba no nkɔfom kakra anade wongye baabi kakra wobutum woayɛ ndɛ sɛ ebi ha na ebi wɔ na pɛda wofo kɔ mpoano hɔ a ɛbɛyɛ ɛnka yɛ hɔ ama nipa na nipa no butum na waafo akɔ ndɛ bi si woayɛ ni ɛyɛ abɛnkyerɛfo na refo a ahwɛ ne yɛ na aka tew na ɛkɔbu wo nanom ɛhɔ no so bi na maade na ɛzi akyerɛ wo ya ɔpɛni yɛhwɛ ɔyɛ nkan no a nkyɛ ebu hɔ no bibɛyɛ tena yi nkyɛ project hɔ mframan ɔwɔdɛ ɔtum na ɔba ihe mframan yɛ ɔtum ɛsis iso ɔma ɔyɛ hene breathing anɛ dɛ mframan kɔnɔ afɔrɔ ɔtum ɔba hene deɛ wɔsɛ na mframan ɔyɛ ade ohia papaapa no so hene sɛ tum kan no so ɔtum ɛsis American pɛpɛɛpɛ ndɛ mfamasɛm no a ne ho aka yɛ zena ama yɛn wɔsɛ sɛ yɛ mebɛ bi si mu akɔ soro no a mfama no fi ponu mu no ɛreba ne kɛse dua ɔsoro na ɔkɔ nti azesa yɛntumi ndɛde no ɛhyew wɔ ha fɛsi anka ha yɛtena yi ɛtena sema anum a nda bɛka wɔma ada wɔre mpa ɔbɔsɔre ndɛ mfama no ntum mba bio da ɛba no yɛdɛm na ankyɛ hɔ dɛ yɛhu sɛ ɛhɔ na ɛdze abɔ yɛne mfamasɛm ho ano so yin maade ne ɛdze akyerɛ nti sisi ɔka ka bebe kyerɛ mpanyimfo a aba mmoa ne hie fi mpanyimfo a mpempren a sisi ara bebe yɛ durezi yɛ ku hie mo sɛ yɛsa hene kyerɛ aba sa na bɛka kyerɛ mpanyimfo a wodire me asɛm a mɛka kyerɛ mpanyimfo a wodzi dwuma ndɛ dwuma a wɔadzi ɛyɛ dwumason kɛse paa na wɔadzi na nso bɔɔ dɛ wɔn so wɔte ase dɛ sɛ wɔkɔ na wɔka yɛ adwuma no wɔ ekuro bi ma ɛyɛ community bi ma nkyɛ wɔbɛyɛ aso ama wɔbɛyɛ aso ana ama mpanyinfo na wɔwɔ kurom hɔ na nkyɛ wɔn ho akyerɛkyerɛ adwen na wɔn so akyerɛ wɔn adwen
na wɔkyerɛ wɔn adwene so a na nkyɛ wɔafa bi na wɔdze ayɛ adwuma no because wɔn na wɔte brɔno no da wonimi ɛhaw a wɔ hɔ anaa dɛ ɛhaw a ɛnni hɔ wotumi ehu na yihu dɛ sɛ wɔka dɛ wɔmɛyɛ biribiara nka akyefo no yɛka asɛm biara wɔmfa yɛ asɛm nyɛ adwuma ɛyɛ bɔɔpɛ na wɔbɛyɛ ana ɛhaw ayɛ wɔ right de ɔpanyin no atum na aba abɛnsɛm akura bi na atum akyerɛ yɛn wɔyɛ haw nkakrankra a wotum fam ɔsɛ nka no nkyɛ bɛbɛyi tena yi dze mframa dze ɛhapa so a bɛgye mframa na reda nɛndɛ mframa atum ahwe wɔn sɛ na mframa no atum fo so na sɛ ahwɛ a ɔyɛ ho ne dan ahorow da ɔsɛ bi ho bɛbɛ pii nyɛ ɛnyɛ tɔre center na wotum yɛ na mmom ɛhaw na wotum fam ankasa wɔyɛ ɛpo asɛkye na wotum ɔbu ma ɔyɛ nkyin na ɔtum na ɔhaw adwene ankasa ɔtɛ ne sɛ fa ɔyɛ bia wode mbaba no atum akɔ akɛhyɛ no no da bia ɛna 11th hour project onye African Journalism Fund na Coastal TV yɛka bom na ɛvidimedza a ɔdzetlemi anadwumsuni yɛka fa bra ho na wa yɛhwɛ dɛ egyanuma farfo wɔte wɔdada mframafo wɔn ho wɔbɛyɛ dwuma aboɔ ho na sɛsiare mprempren wɔtena hɔ a mframantum mfo wɔn ɔnam mbaba a wɔahyehyɛ ne tentiri modunti mframanya afa so ntina da wɔbɛyɛ mahini ebusua wɔabɔbɔ he ana dɛ ɔde mbɔkɔ ɔhaw na tete ayɛ Coastal Television yɛwɔ degeta do 514 ɛkɔ hɔ a na ɛwɔ bia no yɛnyɛ wo bɛkyɛ ne fɛfɛɛfɛ kama dama madam mo aba na dza aka bia no so yɛda ateɛ ho Formula oye Coastal Television do ye wode geta 514 eko ha da ye wo bia no ye wo bacha ne kama na ma ye nche nsama yensa akana do ye nyempefe na mpayin ebube de so amanda no de se wo ye fi ukoma yera aye obogu ase oye no korpa o sande o managana da nyemita dom hen a kosi brain from culture no kwari dudu na ye ya yo za ene nanu mpemfo odi jek o sanda ende hina fadi hina didi hina kasa ne hina abayeta kosi brain ne tenkote eyenti wadi afoto sonkon ama oye enanu ejanuma yewo ebibiri ma hande titerbo oman Ghana yema yene mo framan wonti edibana ahia kasa yege ne bi won fa nko school abade na obeye fe debaten esora na pan abo modern ete mbar esijar na enunum enye wokoko kama edama abofra na ebe obobo pa ayeye kura enye no kokonta bi asonkwa na eguru we ditin kama ansara wa kosuku dema ebe na ante na abofra no wekere na olohu ini na mechi no abaten eyiwunenyiwa na wasora indomi yankada omobi ebusia oyesu sampara na so nyata yenna nanom wotete hine de yeye ibibifo anampre Ghana no mba na peshi ja chirim MABC school no mpanyifo ayene de fide biara wotabaka ta nanom mpanyifo de mai nti school fo maframa obasesa wona afadi na ye afada oya Ghana afada oya ibibiri afadi na yekwosha maframa yami adumala wa ye dam afadi na ewie na headmistress order pesi ja chim school no wo order futu ama abata ne de bata ne belen hwede da odi da ohye da onum ipokasa okan onu no lord tete moframa na saka ho
Ne culture na ye celebrate no amankwala na hu niema pii ye dressing aduane die mu die kaka me nkwanka wofo efie ne die yenye te se banku na nkruma yanka kokonte yenwo fufuo yenye nnuane yenyan ye aduane yem promote yenyan ye nnuane aye no ano ema enuro no kra eso nkwafo eta nnuane we nyina nye nnuane ese etisa ye ne ennekwa na se bi ka obo se ba ne timidi ma ne ba school anopa Sinese, ubo so baba school anopa no kita indomie wo rubber bag no wo mia no wo rubber ni bi but say wo man aduane bi a wawa no a wo fi ade begu adem na eba na di wo fie wo mo ntare hyem so no enne wo ma wo ba atare a ompe ntoma atare ompe kente free say de ohun ni nyina ye saa niama no nko an wo hu etimesra wo fo say mama ye nto ya mamre ne ntwene ekwan ba ko mienu bi a ye betimi afa so a yebɛkyerɛ ya mamre no ama ato aso no yɛm nyina yɛmfa nkyerɛ yɛ ma no kakra school ebetim no yɛbɛyɛ kwankyɛfo pɛn na ɔda pɛsi gyira kyinum MA Basic School ano maame ama Jemfua Pamford ɔno na ɛte ne kan maame kasa wie yi na adesuafo mmɔframa a nyame ayɛ na adom mo wurusua ɔman Ghana hena afate hena mambrɛ na hena mandri na no hono so odutu gode ampa da homa hyɛ di obobobon hono daachi ewie pɛyɛ pa mesia de oma mboframa ni yen ni so ade hu mama ya sonso yen hu osima we yen local food today afrofensa afise kokontena nkatonkwan na yen local drinks yen culture na culture yen na mambre osonso se ye dressa oma ye chere ye Ghana yen culture na okutum abwen me ye tutukan ya komie pi osonso we tum abwen me ya bempe ka Monsieur the culture, oye, nananum, wana afada, waye, no, chain, na mamre, no, oboyama, simply fubifi, amana no waba, bushi boyama, no one's what I couldn't come to work at a chair, no so long the Ghana, they were papa, oye. Judge Saminano, Yanakatabaka, Eric Anna, ono na odin sama otremi Other time, it was your man, Mombra, Yaba, Yabako, a good man, Sama, Yansakam. Costa television do ebusia yeko agodum nsam na yenyim pefe de omana Ghana Football Association nye Blaster yentum yan qualify anko AFCON 2025 ni bi eyenti campaign ayen de Blaster Management Committee we good ebe won so be we good ni won good punch ma mo kweku good osande wono matin bo ansoyi eyenti empayfa wani amansan twonkomo wo Ghana Football Association na wo the card epe gwada nyamena dumara omude ankoye susampara na so wonsum de mpayina ka da bayira ngba wo the shanfiden afefo fra bokom na adomdome na yerbo qualifier otedama Blaster bakeka no na wakon akwanima wo the nkwimde wo the babla oman Ghana AFCON 2025 year Blaster yentumi an qualify ebusia enyi jesam yi de enyi jesam a epem oman awro po ebinana na worokwan Comoros kan Comoros ebusia Comoros ikrowa oman Ghana ya chema Ghana ba ya ohana nechira omisepuma Comoros wa qualify wo kwa AFCON na jere rukobi
Equatorial Guinea lukobi, Cote d'Ivoire lukobi, Mali lukobi, Sudan lukobi, ebusia Tunisia lukobi, Morocco ahon na wo was program otidama. Nti nye inko ana oman edunana na warko afcon wakobo afin maybe onye edunu enum oman gani ankobi nti aba oman now original na atam nechi another bo support mo dey wonji afcon 2025 yababa ya mo ber na etum na achewa adum amembre ne so na se oman na agekop na ehuna mpa Coastal Television da yedubre wonna no oye kwanje kura bio Coastal Television ya wode geta 514 degeta 514 eba ana ekowa bebi e wo bia no yenyo beche yenyo acha kama na ma muma pray yin tigwa e pray yin tigeta hu biara botuma from moto free 0244 026432 women siribio 0244 026432 efraina ebagodo na yanyo abonko mobi from kitikeku as asorba kofi esuman manda abukofi na ase mona woboy mayati jumedi na edebra huna yadom na ase yemuhu na mo na hwa ahenwa abrawo enyam makramina